Yeboah for Chida Yame. Na dia so for aye. Yami shida no. O hia no sura himama ahinche. Awurade nche na ahinche. Awurade kana sefo nyina. Onne na so no. Se papa nimo oni Kristo benum anka mente ase. Dabi ya hokora. Nchechile menia masami koda hunu. Dabi ya wa dia mempa ne makoda. Yeboah for madidi enkora no. Fonga no hie dia ni hu fo de no. Fonga no se dia no hie gu no asese di. Okwanhie e wa hie gu. Nso no hwie gu. Nura kora no be ba ye koye yachi. Okwanhie a hani no hie gu. Enhie ne beto ne de masi ha no hie ni na. Ya ma asese si de no. Nura de oto anadwi. Sana hie ni de no. O twere nkoma. Uba shade nhie na wa hie gu. Okwasa ba atre de. Maame Cecilia Akosua Achiaa aye oba panya wadi mfie aduokron 90 years a ofri BEREKUM Biadan. Maame ene ne ba wadi mfie aduasa mienu 32 years enate a efre no Abraham yobi a sebi wo adwemuyare kakra. Maame chiremu a Abraham yobi a no onim ade ye pa nanso onim ne ba ye sebi Abraham na onye obi a worhye anase wono wonsa. Abofra free school ba adakro no na hu se sebi abofra anya adwemuyare kakra. Wadi abofra yi asese wo hospital sa nanso esan sikasem nti no wantimi amfa no anto aso bi. Sese adwemuyare abofra di anyina abedi mfie aduasa mienu ya dabi mpo ebaaye ema Abraham efa sekan edi twitwa maami nti so hwe maami sa ho ene ne nan ho a ya pempam ne sa ho nyina ene ne nan ho nyina. Jade itimi sanso ba na sabi ensu a maami akwakosa sa obenom no Abraham ahwiagu edu ba bi krompo a aduane no ahwiagu enti sese maami ensu obenom no bola sabi eben wo mo no na maami di nsuo akwakohye bola no na sensu kom de na wakwakoji nsuo no na wano we nyina achi no se Abraham hyedan mu a da bia na okita book ene pen na wo twerɛtwerɛ saa na ebisa Abraham so kyerɛ se adesua ene ya ade a ɛkyekyere na wrɛ maami kyerɛ mu a dakro no wonu hɔ okokurum na ɔbaaye no na obehu se gya da ne dan mu saa na ɛyɛ Abraham ene digya ato dan mu sese wo mompoma mpo no ebaabi enwunu a nsuo to a egu wondan mu maami so kyerɛ mu a babia wote no ɛnya ade sɛ nka opese wo free ho no ana wo be free ho na emum ne ohwehwe ene se sabi ye betimi ahwe ɛyɛ Abraham na Abraham ho atono ama no ana se babia woda no nso so no yatimi asiesi ho yie na yede ama no yene Abraham so twetwen enkomo no wo kyerɛ mu sɛ sabi ɛyɛ na enye nania wonim na ɛyɛ behye nemu a wɔyɛ saa nti sɛ die wɔyɛ ready sɛ empane ana doctors fo bia ɔmpɛ sɛ ɔmehwɛ ne bia ha no wɔbɛkɔ na wahwɛ no. Interview we so wani ji ho a bo modern aso beko YouTube no search for Bonesman TV, like it, subscribe it. Subscribe na so a adomaketo e beba nchen na waboso na select all na ade bia de betu bia no wonsa atimi akabi bo modern aso besan so a share. Cecilia Akosua Cecilia Akosua awo be kai won fie min fie min timon kai satan na mampanyin di oteso no bebe na befle ni hetra kumbre hetra no not so sempen BEREKUM dokota na sese na aba o wura dani ho no abe kukura kora no ni se mba ba ya no ni ne wura ho ye me wan se ntekata no so no wabo mati ko ja na matie butu de ne bo o de ne sabo mati ko kata no so ni matie butu o twen seka ne otokuro wo mpanasi ja no di bia oh anti sikan na ekos na no ha seka na o tanto ye na so min se o kaka kere bi minka wati ibedi mi ofri dani bia mamu na be ko faka na be kukuri dani ngade mo ja no na ndamba jana ja ma tiam min hosi ndetenu
Bedin ko BEREKUM dokita manhu. Bedin ko sinjane. Bedin fili BEREKUM ha. Bedin yoko sinjane ahome ne mframa. Bedin to pepi kam. Bedin ko e. Nenti we. Ho di engina no o se ba makata ki ni gina. Sese dansane kura odidi wia. Dansane kura otinto se dansane fie ni nanso ya. Maame ne don't in ya dance intim konfi. Ni madia ba. Dansane o ma sokura ntinga. Di dansane yambo. Na no bi kura no mi twimtaw da. Ma hihe ntosi adie amango. Ntosi kuruwe ma osintehu. Ofitin ya obe mi twima ko wura ha kokuru ntosi kuruwe ni amango no. Mpase nja. Mi dwane mako o ma boso. Mi sa hai pwenga mi sa ya pasisa. Bi kura nya buche yasi. O tunna won buche yasi tunna won. Ndi fufari. Bi ana ma hinhi ma na makodunu manji ya no. Ansa no. Na anu adwane mi dwane kura ne so nkwa ya se fakida. Ni kotodwe ni so sensitive. Segura me hwe ukita poma so. Mene na mafidia nkwa wanchi abane mam se me mfa nante ni sidani. Nti ma ya mabbo akwa hodo nyina da minti nkama se bobina. Nti mi sira wurade mpaibo ne ho mpaibo. Sa ho beboam na mbe me nkase sabi bi ho okokuno. Mo de ne bekwa ya de sabi ya. Ama ne ho atoro. Aja ntoma ne niama de. Ho mani nkaiki. Na ho moam. Akore obenya ho to ma me so menya ho to. Ya dia he Yesu. Abraham ko suku wa wieta. Odi first. Wa wi kura ne to so mi. Abraham nim bibia. Odron so jani. Aba bedrom bibisa. Ni nyina ogbo so jani ne na konde egu no Abraham. Nipa bi wo ha nipa obi ase ya na mfunso wo nipa ho. Ti ibia nipa na nyera nyi bia mfunso no ba na se menye bɔ mpae. Nye mbɔ apae se bia heda na bia nyemani ana se bia heda mbɔ apae se bia oyɛ mbɔ apae na mfonso ne bia mistake na mfonso ne nye bia heda se bia heda na se mebɔ apae heda se bia nipa bebe gugu bia si ebi ono heda nyenani ana se nyenani ana mfonso no wana se mistake na mfonso ne bia ba na se bia nye bia mbɔ apae se bia mbɔ apae se me santi so wa opani o hwa ka na opani bia so opani ka opani bede se bi ntia kwa na se bi se ba se dota fo opani dota fo opani awo opani ka wo opani ka meti ase ama ho awon sa paniye anka ai bi anka ya nya de first ni ngo no man kwaji doctor ni ko won paniye na ne bi ade ba ya bo nti so we fo acha be fa bo ne mfo so nyina nti no prese ma me nti ahogono kura aho kire ene kom na ekunye ma me no se bi mu ba yeso be hu bibia enye tro na enye kululu video na me den me yeye sa ti ye ma me de ontina ahogono so kura ti esre Ghana fo se benye ye ma me ne moa na se de okane